Menkia framo na mameka yen ho awasema baako empire bomu wiase nyinaa abro ayefa ahohiahia emre mu abro yede apomodene enhyehyeye betise ensa hohoro na yakentene edipedu yakwa akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakwa tiye amanehuni nanso edro ne ayarose biara ne ho atumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne da nyinaa emfa ho ne asɔre a owo anaa ɔsom a owo mu yen mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔnabusua ɛnafofo adɔfo ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akwaba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaye na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo. Sa panahon ng pangangailangan, marami ang kumakapit sa patalim. Sa panahon ng kawalang pag-asa, marami ang pinipiling wakasan ang kanilang buhay. Subalit kung may mga bibig na umaasa, walang ibang pagpipilian ng iba, kundi magpatuloy sa laban ng buhay. Of course, you have to endure. You really have to work. Even though it's raining or if there's a typhoon or even during nighttime, we go hunting and try our luck. Their coffee is what they dig. That's okay with them. They don't complain much. But what we tribes people used to eat are bitter. We would just grill that. Then what we dig up, which is like yam, we would steam it and that should suffice. With or without pandemic, health is a big concern, even more so during our time when various ailments are rampant. But when means are lacking, just endure whatever cure is there. It is really different to have a doctor who will check the patients from my village. When my back and head start to ache, my entire body feels the pain. It's probably a result of the accident I met with. We cure it on our own using herbal leaves. That is what we do. I just ask from the Lord. That's my only hope to get healed, our Lord God. Problem is that we are sick. When we need something from the city, we can't leave because we don't have a car. You have to walk and you'll get tired going there. You really have to put up with it. If you really want to get what you need, you have to walk. That's why sometimes I will pray to God. Lord, help us because our life is like this. At times when we don't expect it,
When the little ray of hope remaining is almost gone, the aid we've been longing for comes. The secret is to just have faith. Ngunit saan pa ba kami patutungo? Sapat ang awa na nagmumula sa dulang mo. Hanap namin ang lingap mo sa araw-araw. Umaasang hirap namin malulunasan. Magtitiis kami, tulungan lamang. Pangako mong buhay laging inaasam-asam. With God's mercy, we brought the doctor to their village. So, Mubedi adakutafuo no ako wani kurasi. Sa tulong ng Panginoon, hindi naman po tayo mayayaman, pero tuloy-tuloy. Yanya sikafuo na Soriano etmepem ko yenim. So sa totohanan lang, hindi ko in-expect talaga na ganito Na nukre na mani kura na so se ebe wie sei. Se sa apomodin shi dwumadi betume de mfaso kase abra me hu kura adwiri. Dedi kai kasi debetumi aka ne se meda wo Nyankopɔn wase bebree na odwene ho kura asɛm asɛda no mpo ɛnɔso se mede bepae meniso na Nyankopɔn ene power da na di akyerɛ me no muka aya mede se mehunu bekromfo a na mekura asefo te se mo ho kura adwiri me se mehunu mo se nyina yɛte bom asɛda nka wo Nyankopɔn Awurade ama mo kwan mababedru yɛne mpotem. Aseda enka wo Nyankopɔn sɛ mo wɔ hɔ sɛ mo bɛbɔ ayɛ ne wɔ nurum ahwehwɛ yɛ na pamodin mu aseda enka wo Nyankopɔn. sobrang nakaka-proud na makabilang sa Na ayama ho bebree sɛ meka anuanom wɔn wasoɔ ɛte sei. Ang pag-asa ay hindi bumibigo. Ɛdedasoɔ to nkada ɛfisɛ daa wo Nyankopɔn ɛhwɛ yɛn wɔnim yɛn tebea yɛwɔ mu nyinaa. Nating kailangan. Onim deɛ ɛhia yɛn. Tiwala lang. Yɛhia sɛ bɛnya gyidie. Sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo. Isipan. Anumang sitwasyon ng buhay natin ay dapat ang manatili sa atin. Tayo'y may Na ade a ɛbɛtena yɛn mu daa ne sɛ bɛnya wo Nyankopɔn ho hyiro. Yɛrɛ sɛ ade nyinaa di boa wɔn a wɔdɔ wo Nyankopɔn ma ne wie wɔ ne yie. ng mga may takot sa Diyos. May mga bagay Na na yɛwɔ nama binom wɔ hɔnom a alam ipaliwanag. atɔda wontumi nkyerɛkyerɛ mu. Na wodwene ho kora wonte ase ehunu bot adakudie nti a ɛsi. Ɛne kwan sɛ w'ani da so wɔ yera. Tayo sa piling mo'y hindi mabibigo hanggang langit. Ikaw ang aking kasuyo. Tanging ikaw
pag-asa ng puso. Agyaman launay Aseda enka Onyankopɔn bebree.
aking pasalamatan, iyo ang pagtatagumpay, ngayon at magpakailanman.
Ang kapayapaan po ng Panginoong Diyos ang sumaatin po Awurade Nyankopɔn na sumdue at sa lahat yanka yɛn nyinaa ng kapwa-tao na nagpaunlak. na babɛyɛ Amin pong paanyayan yɛne yɛn nuanom magpasimulang muli ng isang pag-aaral ng mga doktrina yɛtiefoɔ ng ating Panginoong na Hesus. yɛnyɔnko nnipa ba bɛtie yɛn Nyankopɔn asɛm na yɛreto nsa afrɛ mo bɛka yɛn ho ma yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ na yɛfiri akoma nyinaa mu reto nsa afrɛ mo na yɛda mo ase sɛ yɛto nsa frɛ mo mogye yɛn frɛ so na yɛreanom Magitan po ng panalangin. Tayo po'y hihingi mama yɛnhyɛ yɛdesua no ase awɔ mpaebɔ mu na yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ mmoa aberɛ a yɛtie ne nsɛm bɛsrɛ mo mama yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Panginoon naming Diyos, Awurade yɛn Nyankopɔn ng iyong bugtong na anak, kami po wɔ ɔdaba korɔno din mu nilikha na buong pusong yɛn a nagtitiwala sa wabɔ yɛn na yɛyɛ w'abɔdeɛ no aming muli yɛnyinaa yɛde yɛn akoma nyinaa gye wo di ng aming mga kapwa-tao yɛnyinaa yɛba w'anim kronkron adigya ng mundo. yɛne yɛn nuanom Aming sama-sama na yɛn yɔnko nnipa a wɔfiri mmeammea ahodoɔ wɔ wiase una sa sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛnyinaa yɛbɛbɔ mu atie wɔn nsɛm kronkron. Ama, narito Agya, kami hanggang sa oras deɛ ɛdi kan sa kabila ng yɛda maraming wo ase mga salot sɛ at mga kahirapang yɛatumi anya akwanya pa a ɛte sɛ yi sa panahong ito. ɛbɛsua wo nsɛm ɔtaa amanneɛ Hanggang sa ohia ne ehu mayroon kaming pagkakataong na abu so wɔ yɛman mu ɛnim sɛ alam po namin yɛwɔ akwanya pa ma yɛatumi tie wo nsɛm a tanggapin mo nawa na yɛwɔ ahummɔborɔ na w'adom nti mga pagpapasalamat sa iyo at sumapit pa ang ganitong pagkakataon yɛnim sɛ yɛn asɛda upang kami ay afɔdeɛ a yɛaboa no ho makasandali na yɛwɔ na ɛsɛ fata wo ng yɛnim mga sɛ salita na nagmumula sɛ yɛbɛnya mmerɛ bago kami magpatuloy. na Ikinukumpisa ada namin sa iyo, Ama, agye atumi atie wo nsɛm ang mga pagkakasala. agya yɛpae Patawarin mo kami. yɛn akoma mu anisɔ mu ka yɛayɛwɔ bɔne bebree yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ bi akyɛ wɔn a wɔfom yɛn no. Tuwaan mo po ang bawat yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa kunu yɛn mu biara mmɔbɔ salita. Suguin mo nawa wɔn a babɛtie wo nsɛm kronkron upang pangunahan kami, Ama, sa aming pakikinig. yɛsrɛ wo sɛ Buksan ang aming mga puso di yɛne mu kan aberɛ a yɛgu so atie wo nsɛm yung banal na kalooban. Sana ipapaghariin mo po ka yɛn ho kapayapaan sa bawat tahanan na yɛnyɛ sɛtie ma wo nsɛm kapwa-tao. ma wɔdɔ na wɔasomdwie ne hene wɔ yɛn mu biara mu ka yɛn nuanom a wɔka yɛn ho ma yɛtie wo nsɛm Maraming yɛsrɛ wo sɛ hyira wo nkoa sa pangalan ng aming a wɔboa na si Kristo. w'asafo kronkron yi yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu amen.
Diyos, magandang araw po sa inyong lahat, anumang oras po kaming Nyankopɔn asomdue ɛnka yɛn nyinaa. Yɛnhwɛ akɔma mu nyinara. Sɛdeɛ dwumadie bɛfia mu tie biara ɛne mmerɛ ko a mu tie dwumadie wɔ mu biara. Yɛrekɔ so wɔ kasa ahodoɔ bebree mu sɛnea daa yɛyɛ yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ no. Yɛn nuanom a yɛfiri Members Church of God International. Ebi oyɛda wo Nyankopɔn ase sɛ wama yɛn akwanya pɛ te sei. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na yɛn nso yɛda wo Nyankopɔn ase sɛ yɛtiefoɔ aba abɛka yɛn ho. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa na mobɛtumi akyɛ Nyankopɔn asɛm. Na ɛfiri ɛnɛ da yi a yɛda di kan kɔpem da a yɛbɛwie no. Yɛretɔn sa from sɛ mama yɛn nyinaa yɛnsua Nyankopɔn mmara nsɛm. Ɛyɛ dwoɔda kɔpem hwie da. Yɛn bɛtoa so na wɔtwe mmiɛnsa anaasɛ anadwo mmiɛnsa a yɛde bɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na ɛna anwummere yi yɛbɛka mo ho akɔpem sɛ yɛbɛwie Awurade mmara nsɛm no sua. Na sɛ yɛsua wie mpo a ɛno nkyerɛ sɛ yɛbɛyere wo kentene sɛ bɛka asafo yi ho. Yɛkyerɛ mu kɔ nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛne mo kyɛ yɛn gyidie. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo amu nso mbɛtumi asese ahwɛ. Sɛdeɛ Kraistɛm kronkron ne ka no Yohane nwoma di kan ti 9 mu baako 1 John 4:1. Adɔfo mo nyɛ ahonhom nyinaa nni. Na mmom mo nsa ahonhom no nhwɛ. Sɛ wofiri wɔ Nyankopɔn anaa. Ɛfiri sɛ adiyifoɔ atorofoɔ bebree aba wiase. Kraistɛm kronkron no wɔ hɔ. Nyankopɔn tene ne nsɛm a yɛbɛkenkan nyinaa nso wɔ hɔ a ɛka yɛn gyidie ho. Sɛ ɛni kwan sɛ yɛdwendwene tra nnoɔma a yɛatwerɛ no. Ɔkwan a ɛwɔ sɛ yɛfa so mpo bɔ yɛn bra sɛ Kristofoɔ no. Ɔwɔtɛ Paul kan wɔ 1 Corinthians 4:6. Na anuanom mo nti na mede asɛm yi mɛto me ne Paul ho mɛkyerɛ mo. Na moasua yɛn sɛ mɔre enwenwene entra de wɔtwerɛ no. Na mo bi ahoahoa ne ho ne obi ani asie. Ɛnonte ade a yɛba bɛhwehwɛ mu no. Nyankopɔn tene ne nsɛm a ɛwɔ Kraistɛm kronkron mu. Yɛn tene ne nsɛm a yɛn nyinaa bɛpae mu aka. Anaasɛ deɛ yɛsua no koraa ebi a na ɛni twɛ kronkron mu. Nti ɛnoma no baako a ɛyɛ nyinasodie nie. 1 Corinthians 14. Kilalanin niya ang mga bagay. 37. Sɛ obi susu sɛ wɔyɛ odiefoɔ anaa honhom mu ni a ohunu sɛ deɛ mɛretwerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyɛdeɛ. Korintofoɔ nwoma di kan ti 19:7. Nti mmara nsɛm a yɛde bɛyɛ adwuma, mmara nsɛm a yɛbɛdi soɔ no ɛwɔ sɛ yɛ Awurade asɛm. Ɛno na ɛwɔ sɛ yɛn gyidie nyinasoɔ na yɛabrabɔ nyinasoɔ. Yɛnkenkan Filipifoɔ nwoma ti baako nkyɛmu 17. Ɛne yɛnam ma mo abrabɔ mfata Kristo asɛmpa no nko ara. Na sɛ mɛba na mebɛhunu mu o sɛ menni hɔ o mate mo ho asɛm sɛ mogyina pintin no honhom koro mu. Na mode adwene koro bɔ mu di apɛreɛ gyidie a ɛfiri asɛmpa nom. Ɛno nti ɔkwan yɛfa so bɔ yɛn bra sampa sɛ yɛyɛ Kristofoɔ a ɛne yɛtwa sɛ yɛn abrabɔ sɛ fata yɛn Awurade Yesu Kristo asɛmpa no. Na ɛtwa sɛ yɛn nso yɛyɛ gyidie sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ne ka no wɔ Romans 10:17. Ɛne afei na gyidie firi asɛm no tie mu na wotie nam Kristo ho asɛm so ba. Ɛno nti yɛretɔn sa frɛ namfonom ahohoɔ momra ama yɛnsua yɛn ɛne yɛn nyɔnko nnipa nyinaa. Ɛne obi biara momra mɛka yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛnya saa akwanya yi na mo atwɛ yɛn gyidie. Na moatumi atie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Mo wie a mo asese ahwɛ sɛ wohɛ na w'ani ngye ho a ɛno deɛ ebi a na saa ne teɛ. Na so yɛwɔ gyidie sɛ yɛama wɔ nipa biara fa ahodie
sɛ wonyi ne wɔpɛ Onyankopɔn ama yɛ mu biara fa ahodie pasan so ama yɛ na adwene sɛ yɛmfa nyɛ hwehwɛmu na sɛ Awurade hunu sɛ wakoma mu no wani abere sɛ wɔbɛsom no a sɛ Nyankopɔn hunu sɛ wani abere sɛ ɔbɛyɛ n'apɛde a ɔbɛma wahunu ne nsɛm nti yɛsrɛ mo ada ɛnɛ da yi mamɛka yɛn ho ɛma yɛnhyia yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm nyinaa wi yɛn anware ennuru dɔnhwere mmienu nti na yɛreto sa frɛ mo da biara adwo da kɔpem fie da anɔpa du baako yɛbɛto aso na wɔtwe mmiɛnsa ɛfiri dwo da kɔpem fie da bia saa mprɛnsa na wɔtwe mo nti yɛreto sa frɛ mo sɛ mommra na yɛnyina yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ne nkyerɛkyerɛ yɛ gyidie na ne dɛn ɛma mo brother Eli Soriano brother Eli wɔsoma yɛn ɛnuanom bɛma mo nyina kye aha adwo ene sɛdeɛ mukromo mmra ne tie bia mekyea mo na ene dai abro yɛba bɛhyia Awurade mmara nsɛm yɛn ɛyɛ Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm yɛkata doctrines anaasɛ nkyerɛkyerɛ ana Awurade mmara nsɛm ayɛ ara twerɛ kronkron ne ka no wɔ Timoteo nwoma edi kan etimiɛnsa etinsia ankyemu mmiɛnsa twerɛ no sɛ obi kyerɛ nkyerɛkyerɛ foforɔ na wampene yɛn Awurade Yesu Kristo ensɛm a ɛyɛ no ne nkyerɛkyerɛ de kɔ wɔ nyamesom pamu a ɛnuanom yɛwɔ binom wɔ hɔnom a wɔnom kyerɛkyerɛ atoro nkyerɛkyerɛ yɛkasa atoro nkyerɛkyerɛ a ɛne yɛn Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ pa ɛyɛ no ɛmma abira ɛno nti deɛ yɛba bɛyɛ yi ne sɛ yɛba bɛhwehwɛ mu ne yɛhunu ne ɛyɛ Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ mapa ɛfiri sɛ yɛwɔ akristofoɔ mmere mu ana akristofoɔ abrɛ so ne yɛwɔ Mose mmere no atwam Mose mmere no apɛsene Israelfoɔ no apan so atwam sɛsɛ deɛ yɛhwɛ Kristo mpanini ase ɛronti nkyerɛkyerɛ a yɛba bɛhwehwɛ mu na yɛdi so no ɛnyɛ obi nkyerɛkyerɛ o na mmom Kristo Nyankopɔn ba no a yɛsoma ne ba asase so no nkyerɛkyerɛ ɔno na ɛda no de no kyerɛ yɛn. Narito ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila at narito ang sabi, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Narinig muntie no ayade mu da pefe se enne no asuafoɔ no te ase oyi ne medoba osomani muntie no aronti asɔre anaasɛ wɔsom bi sɛ wobetie asɔre bi nkyerɛkyerɛ ɛne ɛwɔ sɛ wotie Kristo nanso yɛmmere mu ɔhaw ɛwɔ mu wɔ ne sɛ amane ɛwɔ mu wɔ ne sɛ nipa bebree no atietie nkurɔfoɔ bebree tie deɛ agya Nyankopɔn kaeɛ ɛyɛ nokorɛ Matthew 17:5 ɔse na wɔgu sɔre kasa na hwɛmununkum hyɛnhyɛm bɛkata wɔn so na se hwɛ ɛne bi firi so kasa wɔyi ne medɔba wɔ so mɛ ne mu ntie no nti anuanom ansa na wobɛdi kan ato adwene bi sɛ bi asɔre a wɔwɔ mu na no ana wɔbɛkɔ anaasɛ wɔpɛ sɛ wɔde ho kɔdɔn som bi ana wɔpɛ sɛ wɔbɛka yɛ ho a obiara ntuma nyerew nanso ansa na wɔbɛyɛ biribi saa no de kan yɛ hwehwɛmu mama yɛnkenkan Yuda nwoma eti baako nkyɛmu nan na nipa bi awiawia wɔn ho aba mu a wɔfiri tete atwerɛ wɔn ho asɛm de yɛtɔ hɔ ama saa temu yi amumuyɛfo a wɔdane yɛn Nyankopɔn adom ahɔhwie na wɔpo owura kora ɔno ne yɛn Awurade Yesu Kristo no tete Kristofoɔ no abrɛ so no na owura baako pɛ Awurade baako pɛ ɛna wɔbudi ani die ma no ɔne Awurade Yesu Kristo ɛnyɛ owura foforɔ biara ɛnyɛ kyerɛkyerɛfoɔ foforɔ biara ase kyerɛkyerɛfoɔ baako pɛ ne Awurade Yesu Kristo nti sɛ wɔno nkuto ne wɔkyerɛkyerɛfoɔ baako pɛ deɛ a na sɛ wɔkyerɛkyerɛ yɛne a
ɛne ɔno na wɔsi yɛtie no de mɛpɛ sɛ meka nyinaa ne no ne saa nti na ade a yɛba abɛsua no ɛyɛ kyerɛkyerɛfoɔ baako pɛ nkyerɛkyerɛ ɛni kwan sɛ yɛmmɔ bi foforɔ kyerɛkyerɛ yɛ ne ɛfɛ sɛ ɔma buda ɛkyerɛkyerɛ wo a ɔbɛkyerɛkyerɛ wo ade foforɔ wɔma shinto ɛkyerɛkyerɛ wo a ɔbɛkyerɛkyerɛ wo ade foforɔ wɔnom nyɛ akyerɛkyerɛfoɔ a yɛhwɛ wɔnom sɛ wɔnkyerɛkyerɛ ɛfiri sɛ ɛberɛ asuafoɔ no tee ne bi firi soro no deɛ ne kaeɛ ne sɛ oyi ne medɔba a wosom ani montie no asɛ montie no Onyankopɔn ama asuafoɔ no akwankyerɛ watwerɛ wɔn oni ko a ɛwɔ sɛ wɔn tie no ɛwɔ sɛ wɔn tie Awurade Yesu Kristo ɔno nkutoo ne kyerɛkyerɛfoɔ baako pa agya no ayi no ama Kristofoɔ efiri bre di kana Kristo kans aral yung salita ng Kristo yun po ang ating iisa-isahing Kristo ne nsɛm ɛno ne ade a yɛbɛsua no ne de adomusukɔ akwakɔpem ɛna dodo a ɛdidi soɔ sɛ yɛ Nyankopɔn pa yɛn ne Kristo nkyerɛkyerɛ sɛ wokotie afoforɔ nkyerɛkyerɛ a wokotie nkyerɛkyerɛ mfi Kristo a ɛnuanom ɛkyerɛ ade bɔne mama yɛnkenkan maakoro ngoma etinson anyitwemu nson na wɔsɔre mekwa na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm wɔ nipa ahyehyɛ enti emu da hɔ Awurade sɛ wɔsɔre mekwa anaasɛ wɔsom mekwa na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nipa ahyehyɛ ɛbaa ne sɛn yɛtoa so ɛnkyɛmu wɔtwe na mo agya Nyankopɔn ahyɛdeɛ kura nipa atetesɛm mu ɛyɛ ade bɔne sɛ wɔbɛgya Nyankopɔn mmara nsɛm Nyankopɔn ahyɛdeɛ hɔ na wɔakɔ kura nipa atetesɛm mu ɛno nti na Kristo kaa sɛ wɔn som mekwa na sɛ ebo wɔba afɔdeɛ muyi ntoboa wɔpɔ wɔhunyadeɛ ne wɔgyapadeɛ nyinaa fa ba afɔdeɛ ma wɔsɔre na sɛ asɔre a wɔwɔ mu wɔ no nipa nkyerɛkyerɛ na nyɛ Nyankopɔn ahyɛdeɛ na yɛakyerɛkyerɛ Nyankopɔn sɛ mɔsom mekwa Mark 7:7-8 ɛnti ɛnuanom sɛ ba wɔ nyamesom mu a anaasɛ wɔde ho kɔhyɛ wɔ som bi mu a onyamesom anaasɛ wɔsom wɔwei ɛnyɛ ade yɛ na biara na yɛ ne basa ɛwere sɛ wɔsom deɛ ana nyamesom deɛ wɔsom Nyankopɔn a ma w'ani mmerɛ nyamesom ɛyɛ ni berɛ ne yɛde som ɛna sɛ wo som Nyankopɔn so a yɛmfiifii mu ne nhwehwɛmu mapa ansa na wɔde ho akɔbɔ asɔre bi ɛfiri sɛ yɛ mmerɛ a yɛwɔ mu yi ɛdam ne yɛabɔdamfo a ɛwɔ mu no yɛ bebree dodoɔ no abobɔ adam ɔmo bɛkyerɛkyerɛ atorɔ nkyerɛkyerɛ ebinom amema wɔn ho so wahoran wɔn mo kyerɛkyerɛ nkyerɛkyerɛ ɛmfiri Kristo ɔmo kyerɛkyerɛ foforɔ ne sɛnti ɛna hia sɛ yɛyɛ ahwɛ yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara nnaada yɛn no mama yɛn hyɛ aseɛ nsua Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no ansa na Awurade Yesu Kristo bɛforo akɔ soro no ɔma asuafoɔ bi baako no ahyɛdeɛ bi sɛ mobɛkae a na wɔn yɛ asuafoɔ 12 Yuda eyi no maae ɛberɛ wɔhunu bɔne a wadie no okum ne ho Yuda ɛde ne kɔnkɔn bɛwɔ hɔ ɛma ne mu tuei na owi sɛdeɛ asomafoɔ nnwuma no ɛsie asuafoɔ bi baako ɛne ito. Basahin po natin ang 28 ng Mateo 19. Dahil di Timonko okan Matthew 28:19. Timonko enkoya manama nyina masuafoɔ. Na mama wona su enhye agya na wɔba na honhom kronkron din mu. Na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ woni de yɛmahyɛ mu nyinaa so. Na hwɛ mene mo wɔ hɔ ɛna nyinaa de kosi wiase awiye. Ɛyade mu da hɔ pefe sɛ
ade a yɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn ne yɛde Awurade Yesu Kristo ɛhyɛeɛ yɛ wɔ hɔ de kɔpem yɛmmere awiye ɔka kyerɛ asuafoɔ du baako no ɛnti monkɔ nkɔyɛ amanaman nyinaa masuafoɔ mɔmɔ wɔn asu nhyɛ Agya na wɔba na honhom kronkron din mu na afei monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so Mama yɛn obi a naada yɛne wɔ nuanom ansa na Awurade Yesu Kristo bɛforo akɔ soro no ogya ahyɛdeɛ bi ma asuafoɔ no ɛka sɛ wɔn nkɔnkɔ yɛ amanama nyinaa n'asuafoɔ ɛdeɛ na wɔn bɛyɛ na wɔn ayɛ amanama n'asuafoɔ wɔn wɔn asu nhyɛ Agya na wɔba na honhom kronkron din mu na afei monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so na hwɛ menem wɔ hɔ ɛna nyinaa de kɔsi wiase awiye yɛnom ne nneɛma a yɛbɛdi so ahyɛde a yɛbɛdi so nie yɛbɛkɔ akɔyɛ amanama nyinaa Awurade asuafoɔ yɛbɛyɛ wɔn mo asuafoɔ sɛn yɛbɛyɛ wɔn mo Kristo asuafoɔ ama wɔn mo di Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm so na Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no deɛ wɔhe ne di kan ɛyɛ subɔ yɛne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm edi kan ɛwɔ sɛ yɛdi so sɛ mɔbɛdwe ne ho yie paa ne titire sanka aziefoɔ abɛdwe ne ho a aziefoɔ bisa sɛ Awurade mmara nsɛm dodoɔ sɛ ne wɔ hɔ ɔmɛka kyerɛ sɛ du ɔmoboa Awurade mmara nsɛm no nyɛ du adentira ɛwɛ sɛ aziefoɔ bɔ asu nanso mmara nsɛm du no asubɔ nim nti mohu nsɛm no baako ɛwɛ sɛ mmara nsɛm du no mu no asubɔ nim na so Kristo mmara mu deɛ asubɔ wom na sɛ yɛbɔ w'asu wie a yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔ ne mmara nsɛm nyinara ɔse na menem wɔ hɔ ɛna nyinaa de kɔsi wiase awiye de kɔsi wiase awiye enti ɛdeɛ ne yɛbɛkyerɛkyerɛ deɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn ne yɛ Kristo mmara nsɛm yɛbɛbɔ wɔn asu ewia yɛakyerɛkyerɛ wɔn Kristo mmara nsɛm sɛ wɔnni so na ɛsiane sɛ yɛgu so a yɛsesa nneɛma hwɛ ne yɛyɛ nhwehwɛmu na yɛgu so sua ade nti ɛnyɛ nɛ ne yɛbɛbɔ mo asu nti mama yɛni kan sesa nkyerɛkyerɛ no hwɛ na sɛ ɛsesa nkyerɛkyerɛ no hwɛ wie na wɔahunu ne yɛtene ne ne ɛntene a ewia a wɔyi baako duhu no kra no a afei yɛbɔ wɔ asu nti afei mama yɛhwehwɛ mu ɛ mmara nsɛm bɛn nkyerɛkyerɛ bɛn ɛna yɛdi so sulat, papel, lapis o kaya tandaan ninyo na kung meron sa Nyankopɔn anaa sɛ ɛfiri hene anuanom ɛpɛ sɛ mohyɛ ne nso sɛ yɛkyerɛkyerɛ mo nkyerɛkyerɛ bi na ɛmfiri Kristo a ɛma mo nyɛ Kristo kyerɛkyerɛ nko ara na mo nyinnie ɛna Kristo kyerɛkyerɛ no nso ɛwɔ twerɛ kronkron no mu saa de kodeɛ no yɛntwerɛ mu twerɛ nsɛm no mu a ɛma mo nyinni ɛfiri sɛ Kristo nkyerɛkyerɛ Kristo mmara nsɛm yɛatwerɛ no nyinara ɛgu twerɛ kronkron no mu ɛni kwan sɛ yɛgye adeɛ ne twerɛ nsɛm no mu mama yɛnkenkan 1 Corinthians 14:37 sɛ wɔbi susu sɛ wɔyɛ wodiyifoɔ anaasɛ honhom mu ni a wɔhunu sɛ deɛ meretwerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyɛdeɛ yɛne neɛ asuafoɔ no kaeɛ ɛne deɛ ɔmɔtɛ ne Paul kaeɛ ɛnam a meretwerɛ mabrɛ mu no yɛ Awurade ahyɛdeɛ ɛno nti Awurade ahyɛdeɛ nyinaa Awurade Yesu Kristo ahyɛdeɛ nyinaa asuafoɔ no twerɛɛ ɛno nti sɛ adekodeɛ no yɛntwerɛeɛ a ɛnyɛ Awurade mmara nsɛm ɔsɛ deɛ meretwerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyɛdeɛ Tagalog asɛm a wɔde di dwuma no ahara kyerɛ sɛ ne nyinaa bere biara yɛn yɛ Awurade Yesu Kristo ahyɛdeɛ
na se ya kyerɛkyerɛ wɔ biribi na se eni twerɛ kronkron mu a ma anyi ni na se nka ne ya twerɛ no ho anyi ni mode mama mema mohwɛsoɔ baako yɛn twerɛ no twerɛ nsɛm mu baabi ya sɛ Jerusalem foforɔ no daava Philippines mamu na wɔ biribi sɛ ni twerɛ kronkron mu eni twerɛ nsɛm biara mu sɛ Onyankopɔn bɛtam na henwa afiri ɔsoro ɛde aba besi asase so wɔ daava okurodua mu wɔ Philippines aburokyimaa mu Onyankopɔn nyina henwa da emfiri ne sibia emfa besi asase so Onyankopɔn wɔ baabi te Onyankopɔn yɛ ɔkubɔni a woni baabi te wo na watras bakyere ɛreanom yɛ mɛka yɛ mɛto nhyɛ wɔ bi aso deɛ mɛde kyerɛ mo ne sɛ yɛwɔ nkyerɛkyerɛ bi wɔ hɔ no mu a eni twerɛ kronkron no mu twerɛ kronkron no so mmɔ so amanfoɔ gyidie deɛ wɔ twerɛ kronkron no mu no ɛno ne adeɛ wɔ se yɛ gyidie ɛno ne adeɛ Awurade Yesu Kristo ɛkyerɛkyerɛ piafoɔ no Montrɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahwɛ mu nyinaa so na hwɛ mene mo wɔ hɔ na nyinaa de kosi wiase awiye afi mama yɛ hwehwɛ mu na sɛ Awurade Mmara Nsɛm edi kan no yɛ suba ɛdeɛ na di ho adanseɛ sɛ Kristo Mmara Nsɛm edi kan ɛwɔ sɛ wɔ nipa bi a kane na wɔnyɛ wɔgyidie ogyedini agidie na sɛ wɔba no wɔbetie Awurade asɛm no wie na wɔgye Awurade di a Mmara Nsɛm edi kan no sɛ wɔbɛbɔ asu Ɔsomafoɔ Paul kane no no wɔnyɛ Kristoni Ɔsomafoɔ Paul kane no wɔ Yudafoɔ som Judaism mama yɛnkenkan Galatians 1:13 Galatifoɔ nwoma etiba kuntimu dumiɛnsa na mate abrabɔ a kane no na mebɔ no wɔ Yudafoɔ som sɛdeɛ metaataa Nyankopɔn asafo no ma no boro soɔ na mesɛe wɔn abra na Paul da so wɔ Yudafoɔ som no Paul na wɔtaata asafo a Kristo siiɛ no sɛ metaata Nyankopɔn asafo no ma ne boro so sɛdeɛ Paul wɔhyɛ enti afiri Yudafoɔ som no ɛna Awurade Yesu Kristo frɛ no na bra yɛ frɛ no ade edi kan a yɛka kyerɛ no wɔatomafoɔ nnwuma no mu nie etie aduonu mmienu nkyɛmu dunsia Acts 22:16 na afei adɛn na wɔrekyinkyim wo ho sɔre ma wɔn ma wo asu ɛwɔhoro wo bɔne na bɔ Awurade din ade a edi kan a yɛka kyerɛ Paul sɛ wɔni suo efiri bra yɛ frɛ no sɛ wɔmɛyɛ wɔ nua wɔ asafo mu no Anania ɛka kyerɛ no sɛ na adɛn nti na wɔrekyinkyim wo sɔre ma wɔn ma wo asu ɛwɔhoro wo bɔne na bɔ Awurade din sɔre ma wɔn horo wo bɔne na bɔ Awurade din Mmara Nsɛm edi kan a yɛka kyerɛ Paul abra wo free Yudafoɔ som mu no yɛka kyerɛ no sɛ sɔre ma wɔn ma wo asu ɛwɔhoro wo bɔne na bɔ Awurade Yesu Kristo din ma yɛma wo asu na bɔ Awurade din ade edi ho adanseɛ ne no ɛkyerɛ sɛ asubɔ ne Mmara Nsɛm a edi kan ampa na nsa na wobetumi aba bɛyɛ wo nua ɛwɔ Nyankopɔn asafo ni mu no yɛbɔ Paul asu wieyɛ no wɔbɛyɛ wo nua wɔ Nyankopɔn asafo ni mu mama yɛnti 1 Corinthians 1:1-2 Korintofoɔ medicate baako nkyɛmu baako kɔpɛ mmienu Paul Kristo Yesu somafoɔ a wɔnam Nyankopɔn pɛ so afrɛ no na yɛnua sɔsene de kɔma Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto wɔn a wɔte wɔn ho wɔ Kristo Yesu mu afrɛ wɔn sɛ wɔmɛyɛ ahoteefoɔ na wɔn a wɔbɔ yɛne wɔn nyinaa wura Yesu Kristo din wɔ mmaa nyinaa no ɛno nti ɛyɛ ade a mu da hɔ pefee sɛ ampa na Paul kane na Yudafoɔ som mu na ɔwɔ na wɔtaataa Nyankopɔn asafo no mɔkae Galatifoɔ nwoma eti baako nkyɛmu dumiɛnsa no ɔsɛ metaataa Nyankopɔn asafo
Church of God manobro so Nyankopɔn asafo no ɛno ne ade a Kristo ka ho asɛm na tete a Kristofo no ka ho asɛm asɔre na Paul sɛ no na wɔtaata wɔn no emu ne yɛfrɛ no baaye na yɛfrɛ no baa asafo ni mu no ade adi ka yɛka kyerɛ no ne sɛ sɔre ma wɔmmɔ wɔ asu ɛhohoro wo bɔne na bɛra didin yɛre mmara nsɛm wɔ adi ka na yɛma Paul agye yɛ ansa na wɔtumi ba bɛyɛ wo nua Onyankopɔn asafo as a Church of God asafo ni mu ɛno nti na kyerɛ Paul ɔbɛyɛ wɔsomafoɔ no wɔka sɛ Paul ɔno no wɔtwerɛ saa nsɛm yi o Paul Kristo Yesu somafo wɔnam Nyankopɔn pɛ so afrɛ no ne yɛ nua sɔsene wafrɛ no the Command Church of God Nyankopɔn asafo wɔ Korinto ɛnti hwɛ Paul kane no wɔ Yudafoɔ som ɛne yɛfrɛ yɛyi ne fi Yudafoɔ som de ne kɔ Ɛhefa Nyankopɔn asafo no wɔtaata no Church of God asafo no wɔsɛe no emu na yɛfrɛ no kɔɔyɛ adanse no nie Galatifoɔ mma eti baako ɛnkyemu aduonu mmienu Galatians 1 verse 22 na Yudea asafo wɔwɔ Kristo mu no innim manim That so verse 23 na tie enko ara na wɔte se de anka kane no ɔtaata yɛn no afei de wɔka gidi a akane no na ɔsɛe no ho asɛmpa kasa de ɛsɛm no se yɛ fefa ɔse wɔn akane na wɔtaata yɛn na de gidi a na wɔka ho asɛm bɔne na de na ɔkyerɛkyerɛ yɛn Abra wa Yudafoɔ som mu no ɔtaata Nyankopɔn asafo no ɔbɛka Nyankopɔn asafo no ho ɛnam na wɔ Yudea asafo no mo ka se deɛ kane na wɔtaata yɛn no afei deɛ ɔkyerɛkyerɛ asafo akane na wɔsɛe no ho asɛmpa Paul Nyankopɔn asafo no wɔkyerɛkyerɛ no ɛti nkyerɛkyerɛ di kan a Paul agidi yɛ no ɛyɛ tubɔ na so yɛ ma mo nya biribi saa na de mo ni kan se senhwɛ sɛ wɔhwɛ sɛ yɛ se yɛ mo wɔ suana ana se ehia sa asafo no kra wo ba bia na ever say asubo eye wo kwan pa ya faso baka asafo no ho wa asafo ni mu tese wasomafo Paul kane no wa Yudafo som no ade wodi nkan ye oye ne ye asubo ever say ke catcher no say koda kwaya mana magi na masuafo na monkyerɛkyerɛ won se woni die mahye mu nyinaa so asubo we no krose eno ne mmaransɛm wa dikan ano ne yɛde hohoro wɔ nipa bi te sɛ wɔsomafoɔ Paul bɔne tuwo kane no na wɔtaata asafo no na nso bra yɛfrɛ no yɛbɔ no asu wɔ asafo ni mu ma ne bɛyɛ wɔ nua wɔ asafo ni mu bibebi sɛ na Church of God asafo no kura de na huhia sɛ bikɔ bie ɛyade a huhia sɛ mekura mekɔ Church of God asafo ni bia na yɛnkenkan asomafo nwumati me no kyemu aduanan baako Acts 2:41 ɛna wɔn a wɔgye na asɛm no ma wɔbɔ wɔn asu na da ara wɔde akra bɛyɛ mpem sa bɛka wɔn ho wɔn a wɔgye nkyerɛkyerɛ no nyinara yɛbɔ wɔn nyinaa asu Ani sa iglesia totoo unang na wɔn bɛyɛ niamo no kurasa masiafo no nyina ne nipa wɔgyidiye ade edi kan wɔ sɛ yɛ ne yɛ subo ɛbra na asuafo no kyerɛkyerɛ no wɔn a wɔde ne gye ne nsɛm no ma wɔbɔ wɔn nyinaa su yɛbɔ wɔn asu ɛma botaeɛ bɛyi yɛnken kana somafo nwumati mmienu kyemu aduanan nsia Acts 2:46 na da wɔde akɔma koro hyia mu wɔ asɔre fie obubu paano afie mu de ahosan ne akomakron di won aduane Verse 47 na woyi Onyankopɔn ayɛ
na wɔwɔ animuonyam ɔman no nyinaa anim na Awurade de wɔn a wɔregye wɔn nkwa ka asafo no ho daa enipa a wɔn gye asɛm no Onyankopɔn de wɔn ka asafo no ho daa Transam foforɔ mu no ɛsɛ yɛde wɔn ka asafo no ho daa na Awurade de wɔn a wɔregye wɔn nkwa no ka asafo no ho daa ma yɛnkenkan brafo kasɛm sɛ na wɔyi Onyankopɔn ayɛ na wɔwɔ animuonyam ɔman no nyinaa anim na Awurade de wɔn a wɔregye wɔn nkwa no ka asafo no ho daa mohwɛ sɛ wɔn a wɔgye asɛm no yɛde wɔn ka asafo no ho yɛbɔ wɔn asu saa berɛ no na wɔyɛ akra mpem mmiɛnsa na Awurade de wɔn ka asafo no ho daa ɛno nti wɔn a wɔgye nsɛm no nyinara yɛde wɔn ka asafo no ho yɛne nea wɔtwerɛ no wɔ borɔfo kasa twerɛ nsɛm no mu na Awurade de wɔn ka asafo no ho daa wɔn a wɔregye wɔn nkwa no ɔde wɔn ka asafo no ho daa nti ɔkwan pa a yɛnam so ɛbɛka nokora asafo no ho wɔ no onipa a wɔgye asɛm no ehia sɛ wɔfa asubom nanso wansa ne ɛbɛbɔ wasuo no ehia sɛ wodi kan gye nkyerɛkyerɛ no wansa wodi kan gye Nyankopɔn asɛm no wansa nanso anuanom ɛnɛ yɛ mmɔ mo asu yɛba abɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na sɛ mogye tum na mogye di a ade edi ka mo bɛyɛ na mo edi ka mo betuo ne sɛ mo bɛfa asubɔ mu na yɛbɛsese nkyerɛkyerɛ no ahwɛ na afei wasese ahwɛ na wagye adi no na wayɛ krado sɛ wodi betuo na mo no saa bra de bɛbɔ wɔ su asubɔ yɛ ade ewu hia abɛsɛ yɛ no kwan pa yɛfa so bɛka nuanom ana ɛbɛyɛ onua wɔ asafo no mu obi biara wɔgye Nyankopɔn asɛm no di no yɛde wɔn bɛka asafo no ho aso na wɔn a wɔgye diiɛ na wɔregye wɔn nkwa no wɔde wɔn ka asafo no ho daa ɔkwan bɛn na wɔbɛfa so aba abɛyɛ onua wɔ asafo yi mu anaasɛ asafo babra yɛni kan kyerɛ Nyankopɔn asɛm no nkyerɛ mu de sɛ yɛgye a onipa a ɔbɛgye asɛm no ɛde ne ba bɛka asafo no ho bi abra wɔfa asubɔ mu awi sɛdeɛ twerɛ kronkron no sie ade edi ho adanse ɛkyerɛ sɛ yɛde wo ka asafo no ho wɔ no anuanom sɛ na tie mɛde yɛmentumi nkama no ntum abra menka nsanse ne nkyerɛ mo sɛ mutie 700 club kuo no a wɔnom de kanfoɔ no sɛ asɔre ho hia ɛwo hia kora sɛ ɔbɛkɔ asɔre mode momfa nto abɔɔ no so na yɛhwɛ bɛbisa sɛ na yɛade wo hia kora sɛ ɔbɛkɔ asɔre anaa ɔma yɛnkenkan deɛ Pato Robertson ɛka ɔse ano yɛ Pato Robertson ɛyɛ deɛ wɔtwerɛ Filipianfoɔ nsɛmmisa ɔha wɔ mu bisa yɛ no ano no katafa tɔ so aduonum nkron ɛwɔ hia sɛ bɛkɔ asɔre no manya nkwa anaa na sɛ wɔpɛ sɛ wonya nkwa agye wo fa Awurade Yesu Kristo sɛ wɔkra na wagye nkwa na sɛ wɔamfa Awurade sɛ wɔkra na wagye nkwa ɔkwa foforɔ biara ani hɔ na sɛ yɛbɛka asafo no ho ɛntumi yɛtumi ɛnyɛ asafo yɛtumi ɛnyɛ ɛnam asɔre sɛ ɔnyɛ wo nkwa ɛne ade na wohia sɛ wɔsɛ wɔkɔ asɔre sɛ asɔre ho hia ade na wohia sɛ wɔkɔ asɔre na ade na Kristo kora si asafo no ɛne no yɛnom yɛ nsɛnsɛm a wohia yɛnom yɛ nipa wɔnom nyɛ wɔ Nyankopɔn no nie twerɛ kronkron sɛ wɔ Nyankopɔn asi asafo no ɛnti Nyankopɔn bɛsi biribi sɛ bu ne nsa nkwaseade anaa ade sɛ ne wakɔ akɔtɔ sɛtwi no de kɔkɔsi wo dan yɛn bɛgye kwan abɔ so yɛbɛyɛ atɛɛtɛɛ deɛ twerɛ kronkron no mu no yɛsi asafo no sɛ nipa mɛtena mu bie
ɛka no Ephesians 3 verse 6 sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ anuanom wɔ nipadua kɔ no ara no mu. Amanamamufoɔ te sɛ yɛn amanamamufoɔ wɔn a ɛwɔ ɛyɛ nkuro no nyinaa soɔ wɔn a ɛwɔ amanaman anaasɛ wɔn a ɛwɔ Israel nkuro no abɔntene soɔ Filipiafoɔ, Japanesefoɔ, Americafoɔ, Bibifoɔ yɛn nyinaa yɛyɛ amanamamufoɔ ɛsɛ yɛnyɛ Israelfoɔ. Sɛ amanamamufoɔ so bɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu. Mama yɛn kenkan Kolosefoɔ nwoma ase na wɔn ne nipadua ɛyɛ asafo no tire. Kristo wɔyɛ asafo no tire. Yɛn de wɔatrɛtrɛ wɔ twerɛ kronkron no mu. Yɛn amanamamufoɔ ɛwɔ sɛ yɛbɛyɛ anuanom wɔ asafo no mu bie. Sɛ yɛkenkan ɔbrɔfo kasa mu a Brother Daniel sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ didifoɔ no nipadua korɔ no ara bi na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ bɔhyɛ no mu bi wɔ Kristo Yesu mu. Ɛyɛ ade a mu da hɔ pefee sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ yɔnko adidifoɔ. Amanamamufoɔ bɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu bi. Ɛnɛ no wɔ nipadua korɔ no ara mu. Yɔn amanamamufoɔ no ɛyɛ yɔnko adidifoɔ. Wɔmoka bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu. Wɔnam asɛmpa no so bɛnya akyɛfa ɛwɔ bɔhyɛ no mu bi wɔ Kristo Yesu mu. Ɛno nti na ɛyɛ ade a wohia sɛ wɔbɛka asafo no ho no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne pɛ sɛ yɛbɛyɛ anuanom wɔ asafo no mu. Wontumi nkasa bɛdeɛ Yesu nko na mehia. Ɛro sɛ Kristo mpo ka asafo no ho asɛm ɔkyerɛkyerɛ asafo no nanso wodeɛ wɔsi asafo a Kristo wakyerɛkyerɛ no wɔmpɛ. Adan a wɔsi Kristo nko na hia wɔ nanso Kristo so kyerɛkyerɛ asafo no ho asɛm. Wadwene na enya ana Yesu Kristo ba ɔbɛka asafo no ho asɛm deɛ wɔkyerɛkyerɛ asafo no ho asɛm no wagye no na mo asafo no deɛ wɔsɛ wɔmpɛ. Yankenkan John 12 verse 48 the one mu me na wonye me nsam no wadi obu no waten asɛm a maka no ɛno ara na ebu no waten na da adi akyire no. Awurade Yesu Kristo kan sɛ the one mu me na wonye me nsam no wadi obu no waten asɛm a maka no ɛno ara na bebu no waten ɛda adi akyire mahuna na sɛ wanye asɛm no a ɛne fa ko asɛm no firi so wapo ɛne mu da ho menyonko nipa momfa nto mutirim. Kristo sɛ deɛ ɔmu me na wonye me nsɛm no sɛ wɔka sɛ wo no wafa Yesu na sɛ ne nsɛm deɛ wɔ sɛ wɔ mpa a wapo Kristo. Gene ho bio sɛ wo no wɔka sɛ wafa Yesu na so ne nsɛm deɛ wɔ mpɛ na so ne nsɛm deɛ wɔ bɔtɔ twene a ɛte sɛ ne wapo Kristo no wɔse Yesu nko na wohia wɔ asɔre deɛ ho hia wo. Kristo ka asafo no ho asɛm sɛ wofa Yesu no kyerɛ sɛ wofa ne nsɛm enso ɛna sɛ wonya fa ne nsɛm a ne nkyerɛkyerɛ no deɛ ka ne nkyerɛkyerɛ ho nso no yɛ asafo no ɛyɛ asafo no na wɔkyerɛkyerɛ na yɛn Nyankopɔn asafo a wɔtwerɛ kronkron no mu. Na sɛ wafa Yesu a ɛne ɛwɔ sɛ wofa ne nsɛm enso ɛne sɛ wɔbɛka asafo no bi. Ɛno nti na ɛyɛ ade ho hia sɛ asafo a Kristo kyerɛkyerɛ no wɔbɛka ho bi. Yɛnni nipa wɔn nkyɛ Nyankopɔn asɛm da. Yɛnni nipa wɔn wu yɛ ansa na yɛba bɛtwerɛtwerɛ kronkron no. Yɛnni nipa wɔn wu yɛ
abra kra konkran nu nkyɛn wo mo de ye Onyankopɔn bɛhunu wɔn mmɔbɔ ya de wɔn betumi atie Nyankopɔn asɛm no na yɛn de Kristo ɛkyerɛkyerɛ correct Roman fo nwoma ti dumie no nkyɛmu enkron mo emanya atwom emfra wodomu mo ntwere bɔne mo mata papa ho yɛn ne Onyankopɔn ɛka mo ntwere bɔne na mo mata papa ho sɛ wo do ho baka biribie wo kɔhwere biribie no ayamra nsɛm twere kronkron sɛ mo ntwere bɔne na mo mata papa ho na sɛ wo ka sɛ asɔre ne ho hia sɛ wo bɛkɔ bi na awia bɛka kyerɛ me sɛ fa Yesu sɛ wo kra na wagye nkwa Yesu deɛ wafa no na so ne nsɛm deɛ wo sɛ wo mfa Yesu deɛ awoka sɛ fa Yesu wo fa Yesu ne kyerɛ sɛ wo gye ne nsɛm nso wadie na ensɛm bɛ na Kristo ka asafo no nso ho asɛm na asafo ne ho hia Kristo si yɛ de yi asafo ne ho hia nka o si yɛ de bɛyi na so wo sɛ yɛmfa Yesu sɛ wo kra na wagye nkwasa na so ne nsɛm de wo mfa na Kristo ne si asafo no ɔsafo kwa yɛ odikanfo yɛ asafo ne tre na so wo de wo sɛ wo mpɛ yanken kan Efesofo mu meti num aduonum yensa Ephesians 5:23 efese wokunu ye ayereti se Kristo se ya asafunu tire no na ono ara na waye agyankwa mani pediya no Kristo waya asafunu ti na so wodi ye wo se wonye waya man waya anti-Kristo waya Kristo tamfo obi biara obakasa wono wafa Yesu na so ne nsama de ye wonfa no Kristo na kyerɛkyerɛ asafo no wasan so prayer ne pedua ya asafo ne tiri ono ye di kanfo na so wodi ye wo se wo mpɛ Kristo ya asafo ne tiri na so wodi ye wo mpa asafo no a woyɛ Kristo tamfo anuanom mene da fo nyinaa ne se de ye twa wobɛte ase asafo no kuo ade a Awurade Yesu Kristo asie sɛ nipa nam so mɛka ho bi Romans 12:9 Osamo manya atwom emfra wodomu monkyere bɔne mommata papa ho ene de atwere kronkron no ka sɛ wo bata na ɛyɛ papa ho no sɛ wo bata de Kristo asi ho no ɛyɛ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ ɛno nti na ɛyɛ wo Nyankopɔn mmara nsɛm sɛ amanamamufo so yɛ yɔnko wadidifo wɔyɛ anuanom wɔ nipadua koro no aramu ɛfiri sɛ asafo no Kristo nipadua no na ya asafo no ɛyɛ Kristo honhom fam nipadua enti obi biara wɔ pɛ sɛ wɔbra ne ho ase hyɛ Kristo ase no sɛ wonim nkyerɛkyerɛ no de a ɛne wɔ sɛ wɔbɛka asafo no ho bi yɛnum ne Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ no baako a ɛho hia ɛwɔ sɛ enipa ɛde wɔ ho kɔka asafo no bi ɛho sɛ nipa kɔka asafo no bi na wɔn a wɔmpɛ na wɔn nso wɔsan si afoforo kwan ma wɔn ka ng ilang bagay sa iglesia datapwat si Diotrefes na nag-iibig magkaroon ng kataasan sa kanila ay hindi kami tinatanggap. Asafo no bi na ya antikan ano ngomati ba ko nchum nkra wɔrepɛ wɔn mu mpenie no anyɛ yɛ ne yɛn ti sɛ meba mɛkae ne nnwuma a wɔyɛ no sɛ ɔkeka yɛ no ho nsɛmmɔne na yɛn mpa nɔɔso ama no na wɔn ara ɛnyɛ nnuanom no ntumu na wɔsi wɔn a wɔpɛ sɛ wɔyɛ saa no kwan na wɔtu wɔn firi asafo no mu ne den de prophet asomafoɔ no tamfoɔ na sɛ anuanom bɛdwe ne ho a yɛmmerɛ mu wɔsɔfoɔ bi aba abɔntene bɛkeka sɛ asafo no mmerɛ twam atɔre mmerɛ twam ɛwo hia sɛ ɔbɛkɔ asɔre sɛdeɛ obi esie asɛ asɔre mmerɛ twam nti ɛwo hia sɛ ɔbɛkɔ akɔka asafo no bi ɛyɛ ade a woda pɛfɛ wɔtwerɛ kokɔnten ne Yohane sɛ yɛn nti bɛtwerɛ kɔma asafo no na so Diotrefes a wɔpɛ wɔn mu mpeni adie no ɛnyɛ yɛ ne ntumu
and Yankee Sameba, on Tene Johannes says, Sameba, Mekaini Numa, Wayeno. Say, okay, and when some money. Na Yanko ano swam mano. Na wano ara enye ni anomono ntumo. Na wosi wana wopese woyesa no kwan. Na wotu won free asafo no mo. Asomafo no tamfo no nia. Wamu si nipa kwan ma wamu meka asafo no ho. Ene anom saaro so na Kristo watamfo wo yemremu no tie. Anti-Kristo no. Omo kekasa sorry hu hia ene nkoka asafo no ho bio. Amase nkoka asafo no ho enti koka wo mo enti brabaka wo no mo ye hemfo omo ye de ase ye fellowship ye born again fellowship ayonkofa yeru mo nya sori ni bia na omo pande yemfumosuo ye Nyankopɔn asafo no ye de atiafo ne ka Asiafo no kyerɛkyerɛ ɔmo kyerɛkyerɛ Nyankopɔn asafo no no kura asafo wo twere kronkron no kan kana somafo nwumati aduonu nkyemu aduonu wɔtwe Acts 20:28 enti monhwɛ mo ho ne nyankuo nyinaa ɔnhom kronkron de mo sisi wɔn so wɔhwɛfo sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mo gyanya wɔn yi Mokune said asafo de Awurade Yesu Kristo akoma so. Nyankopɔn asafo no. Ɔde wɔn ara emugya na toye. Yekum no asennua no so. Asafo no nti. Kristo ada asafo no yi. Ɛno nti na suafo no. Ɛkyerɛkyerɛ wɔ Ephesians 5:25. Brother Daniel, Mama Yankan, Okunom, Monom, Yerenom, Sadia Christo, so da safono, now what then the home, mano. And Ranamuni, Christo dear, a safono dana comato, the copim down common. As a for what mono. Ephesians 3:10-11, Brother Daniel. Can say, Afi, one fast of no so, Emam Penini, nay, to me, a hodua, a washer one even Nyankopɔn. How we are dear Yansa be bring said a little more bonnet to yen would at de Yesu Christo monotiano, and the answer for no dear, a word you make say. Ayade muda hopefi Nyankopɔn nyansa hudu bebree no Nyankopɔn na hunyade bebree aya asafo no so ne yebenam ama yehunu Nyankopɔn ne nyansa hudu bebree no na yaka Nyankopɔn na hunyade bebree sɛdeɛ Edati mo bora tete no sie. Asafo no mrekwe ho na se, ewi aso no kura ma na wi ye, o se asore mrekwe. Ye no nyina ya toro enkyerɛkyerɛ, eni twere kronkron mu baabi asa asore mre na asafo no mrekwe. Ene de osofo ga fa ne camping America sofo bi. Osofo bi nso amasan kenkan no ho nsɛm na nsen ya. I want to keka se asori hu hia yeru na ya toro nkyerɛkyerɛ mo se asafo no hu hia ya toro nkyerɛkyerɛ hane nkyerɛ asafo no yɛ ade a Onyankopɔn nam Kristo so siiye na nipa akɔ nipa de wo akɔdɔn na ya kyerɛkyerɛ won Kristo nkyerɛkyerɛ ya asafo no ena be kyerɛkyerɛ Nyankopɔn nyansa bebree no sɛde ne tiri mu a wo bɔ no tetete Ayade muda hopefe mama yankan bio mama yanfantuga ne yansan bio mesra mama yankan kan ne anu amuti mo so mo wakra so na mo kan ma obi na ada o sa so re mrekwe na asafo ne mrekwe no kwaseme wo mu woni se
Ephesians 3:10. As I say, afi one fast for so emam peninie. Ne tumidia wodo awosro hon mono ehunu Nyankopɔn nyansa wodo bebree no. Verse 11 said the litrima wo born tetete yɛne wurade Yesu Kristo mu no tie Onyankopɔn trimu bo Nyankopɔn trimu bo born tetete so obenam asafo ne so na waka Nyankopɔn nyansa wodo bebree no akyerɛ na wi aba ka akyerɛ yɛsa asɔre mrɛ no atwam abamobu mfu Erianum Nyankopɔn ne pese yɛnsua ne nsɛm yɛde de yɛtene no batoto atrontere kyerɛ ho ɔsɛnkafo ngoma no se ɔsɛnkafo tinsu nkyɛmu aduonu nson Ecclesiastes 7:27 ɛde hwɛ yɛi na mahunu ɔsɛnkafo no na wɔsie mɛfa no maako na manya ho muayɛ Erunti Nyankopɔn asɛm no obefa no maako na awia wahunu ne yɛ no korɛ fa toto ho obefa baako na ɔde atoto baako yɛ fa biribi de toto biribi ho na afei yɛtumi ahunu saa de kɔdeɛ no emu ayɛ anaasɛ saa de kɔdeɛ ni su anaa ne ban Tese eba emasima na ma ho ofefo akan sie mu a ye de man begu ho ne ehunu de ne ho afa ne yi ne so oba sima e wa kan sie mu ye mu nyina wo ye de yesu toto ho bi eba kra konkon mu a fa nkyerɛkyɛ na foto to ho na hunu ne ye no korɛ wo bate sa sofo bi ka so asɔre mmerɛ twam asafo mmerɛ twam no korɛ na enya no korɛ ba bia everse sade kra konkon na sie no asafo no ya ade ya Onyankopɔn bɔ ne tirim fitete te se wɔbɛnam asafo no so na waka ne nyansa ahodo bebree no akyerɛ nipa Ephesians 3:11 said ne tirim a wɔbɔ no tetete yɛ na Awurade Yesu Kristo mu no te no Botayenti asafo no wo ho no ene se Onyankopɔn bɛfa asafo no so na waka ne tirim a wɔbɔ no tetete so bana masafo no so ma yehunu ni nyansa no so sofo bi ba ebe ka se asore hu hia asafo mratwemu a antichrist no mo ka ho bi omo ya antichristo eresa mran sam adi kan ne se so ba gye Nyankopɔn asɛm no a o gye Nyankopɔn asɛm no a ɛno nkwa ne ye ba besua dogu sukɔ no ade adi kan wase ye ni ene se ya ba gye asafo wotwere kronkron no mu asafo a ye ne Awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ ye yɛne ade adi kan wase yeyo afi yɛbɛhyia nipa binom a wɔn mo gye de sa asɔre mmerɛ no atwam sino kaya nagsasabi ng totoo baka kaya naman kasi meron nang yɛhwɛ ne wɔde toto ho gamit ng iglesia para lang maiba yung kanila ebi a wɔn a kaya nga kailangan nating wɔnom adi kan no wɔn de asɔre ɛdaadaa nipa nag-aanyaya sa inyo na mama yɛnsua saa nkyerɛkyerɛ menyɔnko nipa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi asua Nyankopɔn mmara nsɛm ɛwɔsɛ nansan deɛ nkyerɛkyerɛ no yɛafɔlefɔle ɛrenti na ama nipa dodoɔ no adwene ma yɛ one practice na ebi ni sɛ from church ebi mpo de sɛ from adansefoɔ Yehowa adansefoɔ ebi sɛ da yɛ from baptistfoɔ ebi no mpo sɛ from fellowship ebi no sɛ yɛ from ministry na sɔrɔ ne yɛ from ministry na sɛ wɔsom mama yɛ nwene hu yi mama yɛ bu mfu anuanom Kronkron na se asafo adenti na wo se sana ya no assembly yes ya asafo won so da be ya fra assembly ana na ya fra mo assembly ye nyansafo se ne Onyankopɔn ana Kristo kan se wo botan se na mede madansefo besi saa no kan ye o kan se wo botan se na mede assembly besi ana saa no kan no ana so waka say obotan so na mede me ministry ebesi ministry kire so osom adwuma anya asafa ye osom kire konkon ne ka say obotan so na mede me fellowship besi ana biribi sa wo kire ne mu da bi ena mo madia na wo say obotan yi so na mede masafo besi Matthew 16:18 obotan yi so na mede masafu besie
Je kra konkono kyerɛkyerɛ ya asafo no. Enya yonkofa. Enya Yehowa dansidifuo. Brebe sai ni ho. Kra kronkron biara mu. Kra kronkron no ko mo mpeso mo bekyerɛkyerɛ no. Ya kra wo mo sa asafo. Church. Na manamamufoɔ no yɛ yɔnko adidifoɔ ɔmo ka daa tirimupɔ no bɔ mo yɛ nuanom wɔ asafo no mu etwa sɛ yɛka saa nipadua no ho bie etwa sɛ yɛyɛ nuanom wɔ saa nipadua kɔ no ara mu ɛyɛ asafo no yɛbɛka asafo no ho asafo a yɛka ho asɛm wɔ Twerɛ Kronkron no mu yɛbɛka ho bi ɛma mo nyi nida se asɔre hu hia na hu hia so bekobi na se munimu a enuanom wona wonte nkyerɛkyerɛ no yɛne wɔ mu ni ntɔkwa tise Kristo abrɛ so trɛsɛ mfempi mienu bi abasini nie abra na ifugaw fu ebia wɔn mo no Kristo na wo hia wɔ na so de kan no ifugaw enti ye wenuanom binum wo won mom wo ifugaw Kristo ba ye ne stan tetefo no Kristo anuru wo no nkyɛn wonam fam na so wona etie nkyerɛkyerɛ no Twerɛ Kronkron no yɛfrɛ yɛ sɛ Church of God Nyankopɔn asafo no Mama yehunu Nyankopɔn nyansa ahodoɔ bebree no sɛ daa tirimupɔ no tie na wɔn bɛbɔ wɔn asu bɛka asafo no ho bi yɛntumi mpo wɔn sɛ asafo no ɛyɛ kua a ɛwɔ hia no kwaseme wo mu won se ode ne nkwampo si ho ma asafo no ode wono oromo ja toy o ma yenkenkan Acts 20:28 and mo hwe mo ho ne nya kuyo nyinaa honhom kronkron de mo sisi won so ahwefo se mo beye ne Nyankopɔn asafo a ode ono oromo ja enya wonu yie emu da ho Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya enya wonu yeyem ne nneɛma wɔ Twerɛ Kronkron na so awraho sama wɔ mu ne sɛ ebinom akyea Twerɛ Kronkron ase akyea no Twerɛ Kronkron na ne ebinom atrase akyea no ɛna ɔma sesa na ne Church of Christ sɛ lamsa Twerɛ Kronkron lamsa Twerɛ Kronkron no nkɔ Twerɛ Kronkron ase Church of Christ Lamsa Twerɛ Kronkron bude nansia na ebeba sene san ko betwere Nyankopɔn asafo na sɛ Church of God or sɛ Church of Christ na mo sɛ yɛbɛsan yɛkyi ne yakɔtete Greek Twerɛ Kronkron no a yɛtwerɛ apam foforɔ no gu mu no a tete Twerɛ Kronkron Greek kasa mu no wɔse Ecclesia Theoteu kyerɛ Church of God yɛnkenkan asomafo nyumatie de no nkyɛmu ade no wɔtwe I say, I ain't more mo name and kuyo nyinaa hono hom kronkron dem wasisi won so ahwefo se mo beye ne Nyankopɔn asafo awade ono ara moja enya won ye Church of God. As a Church of God enya Church of Christ. Ecclesia Theoteu, Church of God. Awade ono ara moja toye munti. Ebra Kristo eka se mesi masafo no. Obesi wonu ankasa na de ana. Mama yenkenkan. John 12 verse 49. Na medie. Every medie. Enyame na me share me ho me kasa ye na eja osoma me no na wo share me die menka ne se die menkasa
Verse 50. Na minimum say, na shade no ye da enkwa. Enti die meka no, said ye gya no aka kyerɛ me no, saa ara na meka. Enti ensamo Kristo keka ye nyinaa efiri gya no nkyɛn. Kristo de wotifre gya no nkyɛn no wɔka. Enti so wɔka sɛ mesi masafo a, wɔka sɛ mesi masafo a, ɛno nkyɛ sɛ wɔka sɛ mesi masafo nti na safo no yɛba Kristo din na nto so. Kristo se ensɛm a mekeka ye nyinaa emfiri me ara mitrim na meka. Na mom de wo agya wo soma me no ono na wo share me de ye menka na said ye menka sa John 12:49-50 ono na wo kyerɛ me de ye menka na said ye menka sa nti bra wo kan se mesi masafo no bisa safo na ye Kristo dia na dabi ye gya Nyankopɔn dia. Enti sama Kristo beka se mesi masafo no gya Nyankopɔn nsɛm no wo ba obue na no kaaye ye nkom hwa ye hwefa ne ho se obema no abamu ansa no beda ne ho adi wo honam fam ye nkenkan Deuteronomy menwoma ti du nwatwe mo du nwatwe Deuteronomy 18:18 mema wodifo so mama won nua mu se wo na mede mensem behwe nanumu na wakade ye mehwe no nyinaa atwere won. Sadie enkom hwe no asie no na Onyankopɔn ne Mose na kasa wo se mema wodifo so mama won nua mu se wo ye ne Onyankopɔn ka kyerɛ Mose mema wodifo so mama won nua mu mema wodifo so wo Israel mu se wo na mede mensem behwe nanumu ene ne Kristo kae na sa wodifo no a Onyankopɔn ka se ba ma na odifo bitis obidifo bisu se Mose na ode ne nsem wakyɛ sa wodifo nanumu no odifo ben yenken kan Acts 3:22 asoma 14 yensan chimado ne minu na Mose eso ka se odifo wote se me na Awurade mu Nyankopɔn bɛma no so amamo wo mu nuanu mu ono na muntie no said you obeka kyerɛ mu nyinaa. Na verse 20 na ahodo ena Awurade anim aba na wasoma die wayi no asi ho amamo dada no Yesu Kristo no. Enti odifo no Nyankopɔn so de nsɛm bɛhwe na mu wɔhwɛ ne ho nkɔm kyerɛ Mose na hwan Awurade Yesu Kristo ɛna Mose no mu ka sɛ ɛdan de nsɛm bɛhwe no waka Nyankopɔn nsɛm nyinara de Kristo bae no wɔka sɛ obotan na mede masafo besie ti se Kristo bɛka sɛ obotan na mede masafo besie hwan asafoa Kristo dia dabi Nyankopɔn dia ɛno nti ne yɛfrɛ no Church of God Nyankopɔn asafo firi so wɔ sɛ dia meka ne nyame nsɛm na so kɔhwɛ lamsa twere konkra Church of Christ Nsɔre di dwuma na ɔma kyerɛ se akyea no sɛ Church of Christ na so Nyankopɔn asafo no mom na wɔtwere konkra se ɔde ɔno ara mogya atɔ asafo no. Kristo de ne mogya atɔ asafo no kɔpem sɛ wɔhwie ne mogya agu asɛnnua no so ama asafo no asafo no wɔka ho asɛm na wɔkyerɛkyerɛ asuafoɔ no Church of God Nyankopɔn asafo wɔtwerɛ kronkron mu din no yɛ Church of God owura no din na da so ɔma yɛnkenkan Isaiah 43:7 Obiara wobo medin frɛ no na mebɔ no mema mani muonyam menwono no na meyɛ no no kuretrodo emu da opefenianom Nyankopɔn sɛ obiara wobo menya me Nyankopɔn din frɛ no mebɔ no mema mani muonyam menwono no na meyɛ no na me born me mama ne munyam ti ade biara ye wo Nyankopɔn de na Nyankopɔn na ye oyɛ de Nyankopɔn din ne bɔfrɛ saa de kode no honhom wae de mon kai sɛ ye wo apetehye honhom ye wo bonsam honhom ye wo Nyankopɔn so honhom wo nti de ye Nyankopɔn de no ene ye frɛ ne sɛ Nyankopɔn honhom enipa
yɛwɔ bɔnsam nipa wɔ hɔ Yesu Kristo kan John 8 verse 44 Yohane ngoma eti nwɔtwe nkyemu aduana na mode mo agya mu fi ne mu no bɔnsam ene ɛwɔ nipa bi wɔ hɔ nso ofiri Nyankopɔn mu sɛ de 2 Timothy 3 verse 17 ɛsie na Nyankopɔn nipa ayɛpɛ afei abɔfoɔ nso yɛwɔ Nyankopɔn abɔfoɔ adeɛ biara yɛ Nyankopɔn de ano Onyankopɔn din ne bɔfra de kodeɛ no Nyankopɔn abɔfoɔ Nyankopɔn honhom Nyankopɔn nipa Kristo mpo Nyankopɔn de yɛfɛ ne Nyankopɔn Kristo wɔma yɛnkenka Luke 9 verse 20 wɔma yɛnkenkan na wɔbisa on sɛ mo sɛ mene hwan na Petro buwa sɛ Onyankopɔn Kristo no Kristo kra oye Nyankopɔn Kristo nti ade biara ye wo Nyankopɔn de ano wo Nyankopɔn din ne bɔfra saa de kodeɛ no Daniel 9 verse 19 to 20 Awurade tie Awurade fache Awurade ya son na ye entwentwana wonan ase wo Nyankopɔn aranti na wudi na wo bɔfra ukuro ne woman Shakonkone said ye, Ade Nyankopɔn de Nyankopɔn nipa, Nyankopɔn man, Ade Nyankopɔn de yebo Nyankopɔn din a friend no. In this Bahasa for so I am friend saying. A church of God, Nyankopɔn asafo. Ade Travis Ade Nyankopɔn de say Nyankopɔn nipa, Nyankopɔn honhom, Nyankopɔn abɔfo, Nyankopɔn man, Nyankopɔn Kristo, Nyankopɔn asafo church of God. That's what they say from Wesley. Asafo. What they from Lutheran asafo e ba ne say. Wesley na asafo. Ade na mo de Wesley din na to so abra twere kronkron na kama mu ada opesa ade ye Nyankopɔn de ano ye mo Nyankopɔn din na mfrɛ no na sa wo se ye fra Lutheran ye fra Wesley na onya Nyankopɔn de a ene anom de twere kronkron na ka na de ye adwuma de ye Nyankopɔn de ano Nyankopɔn sa ade ye ne de ano ye bo ne din na frɛ no na so se ye fra Lutheran wo se ye fra Wesley wa asɔre the Four Square Church Most of from Roman Catholic Church, Nyankopɔn din di Roman na Nyankopɔn din wa hemfa. Nti ansa na ogubefu no. De kan ti ansa. Mama ye bumfu. Ya Nyankopɔn asɛm ne yesua. Twere kronkron na yesua. Ampasa ade ne firi wo Nyankopɔn sa ade ye ono de ano. Ye mo Nyankopɔn din na mfrɛ. Wo de amfato wo din di Joseph. Why a friend Joseph? Now there you would say Joseph ba, Joseph fie, Joseph asase, Joseph yere, Joseph nine fie. Say Joseph ba, okwa kansa wa ye John ba, ana Yohani ba, eden tokwa ne baba kansa Joseph yere no wa fanechi. Nta there ye Joseph dia no, ebo Joseph di na friend Joseph yere, Joseph ba, Joseph fie, Joseph fuo. Joseph na ntwie Onyankopɔn sɛ obiara wo bɔ mi din frɛ no na mebɔ no mema mani mu onyam na menwono no na meyɛ no yɛn na yɛbɔ ni din na frɛ won na so ba ne sɛ na wo sɛ wasafo no yɛmfa ne Lutheran ada na wasafo no Roman din na daso Ade tina tesa eba ne sei abra kra no sei ade biara ye Onyankopɔn de ana ye mo Nyankopɔn di mfrɛ no ena no menhwɛ menyere wo kentene sei firi ba bia wo me ma wo hunu akan kra konkon wo hunu kra na wo mu apa wo nkwaje akira kwan ade na ye fra mo se Lutheran fo abra kra konkon ne sei ade wo Nyankopɔn aye no ye mo ne din frɛ no ba ma ho kwa me ya frɛ Aglepayan ni krom ni lokano ni mama ho kwa mo bi afrɛ Aglepayan eye ni padini awasan ka Nyankopɔn din Onyankopɔn din na wase ya bɔfrɛ saa de kodeɛ no ade biara firi wo Nyankopɔn no ye bo Onyankopɔn din na frɛ saa de kodeɛ no ye wo Nyankopɔn ne pɛ Ephesians 3:14 to 15 ye ti na mede me nkotodwe na koto agya awo fini mu frɛ buhia biara wo soro ne asase so
yɛne Awurade Yesu Kristo agya wɔ free ni mu frɛ busua biara ɛwɔ soro ne asase so no Onyankopɔn agya no ne mu na wo free frɛ busua biara ɛwɔ soro ne asase so Nyankopɔn fiefo ɛwɔ asase so no yɛ asafo no na bɛnya ne din afiri hemfa Ludra nkyɛn Wesley nkyɛn ana ɛnuanom deɛ wɔtwerɛ kronkron no mu na mede kyerɛ mo sɛ ade a ɛyɛ Onyankopɔn de ano Onyankopɔn din ne ɛbɔfra saa de kodeɛ no epo Greek kasa mu o ɛyɛ ecclesian theou ecclesian theou Church of God Nyankopɔn asafo ya trosie yie ababrafo kasa mu twi kasa mu so ya trosie yie yɛsɛ Church of God Ipo Roman Catholic fo kora twere kronkron yɛsɛ Church of God Protestant twere kronkron tete twere kronkron nyina yɛ Church of God Catholic fo twere kronkron yɛsɛ Church of God Mbada mama yɛfa Catholic fo twere kronkron nkyere Catholic fo twere kronkron mo mfa nkyere yɛn ɛha na sɛ ɛnti mo hwɛ mo ho na nyankuo nyinaa honhom kronkron de mo sisi won so wahwefo sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno ara mogya enya wɔn yɛ mu ahunana hwɛ wodi wugide bɛgyina twere kronkron sanka wɔn sesa no Nyankopɔn asafo Church of God ɛyɛ de wɔde ɔno ara mogya atɔɔyɛ Greek twere kronkron mu no tete kasa wɔde di dwuma wɔ apam foforɔ mu no ecclesian theou Church of God was a buhano kasa mu as enti mo hwɛ mo ho ne nyankuo nyinaa honhom kronkron de mo sisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya enya wɔn yie Nyankopɔn asafo Church of God the local kasa mu enti mo hwɛ mo ho ne nyankuo nyinaa honhom kronkron de mo sisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo awɔde ɔno ara mogya enya wɔn yie emu da hɔ ɛnuanom sɛ yɛbɛhwɛ tete Catholic fo twere kronkron mu mpo a ɛsɛ Church of God Nyankopɔn asafo Protestant twere kronkron tete de no de yɛtwere wɔ mu no yɛ Church of God na no ne ade wɔ Greek kasa no mu nso ecclesian theou ampa sɛ asafo bi wɔ twere kronkron Church of God asafo bi wɔ twere kronkron mu a Kristo de ɔno ara mogya atɔ na Awia bɛka kyerɛ sɛ asɔre ho hia asafo ho hia ɛho hia ade edi kan a wɔsɛ yɛte aseɛ ne sɛ te sɛ Paul a ofiri Yudafo sum mu no Yudafo gidie Awurade Yesu Kristo frɛ no wɔbɛyɛ wɔnua wɔ Nyankopɔn asafo ne mu ɛno te na yɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ mo sɛ ɛnkyerɛkyerɛ bɛn na hiase edi kan te aseɛ sɛ wɔbɛka Nyankopɔn asafo ne ho wɔbɛka Nyankopɔn asafo ne yɛ na Awurade Yesu Kristo Amara so no ba ko edi kan ansa na ba bɛyɛ nuanom wɔ asafo no nti ansa na ba bɛyɛ nuanom wɔ asafo no mu no ehiase yɛ bɔ asu ansa da so ansa na bɛdi kan yɛ bɔ asu no ehiase yɛ di kan gye Nyankopɔn asɛm no ɛbɛyɛ dɛ ne yɛtumi agye asɛm no agye edi kan sua ɛnti sɛ yɛ asese anhwɛ a wobɛtɔ na ada mu ade kyerɛ sɛ wɔsɛ yɛde yɛgyidie gyina twere kronkron no so ɛnyɛ ade ni twere kronkron no mu amara nsɛm a edi kan ne sɛ nokora asafo no ɛwɔ sɛ yɛbɔ owura ne din na frɛ no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn na asafo no yɛ ne deɛ ɛnti nea ɛwɔ twere kronkron no na yɛyɛ Church of God ɛno ne ade yɛreto nsa frɛ mu wɔ anuanom mama yɛ sɛ hwɛ firi na anadwo yɛ akɔpem ɛna dodo edi suo nyinaa mmea mo mesto nsa frɛ mo Mamra na yɛmfa nneɛma ntoto nneɛma ho Mamra na afei yɛn nyinaa yɛnkɔ adwene yɛnyɛ adwene koro Mamra na yɛn nyinaa
adeɛ baako so yɛde kra kronkron na bɛyɛ gidie nyina soɔ mɛretɔn sa afra mo twena me nyɔnko nipa bɛsra mu ada mo mmra anuanom mama yɛsese Kristo nsɛm ne hwɛ sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi aba bɛyɛ anuanom wɔ asafo yi mu no agye yɛdi kan gye aso no bɔ asu na sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi agye asɛm no Kristo nkyerɛkyerɛ wɔ twerɛ kronkron mu no ɛno na ɛwɔ sɛ yɛgye ɔno ne yɛ kyerɛkyerɛfoɔ baako pɛ ɔno nkutoo ne yɛ nkyerɛkyerɛfoɔ a ɛwɔ sɛ wɔkyerɛkyerɛ yɛ nyinaa masenya bɔ Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ ne so maako mɛrɛtɔn sa afra mo nyinaa kyena mesra mo ada ɔkyena wɔn nsa ne mmra mɛrɛtɔn sa afra mo bɛpa mo kyɛw ɔkyena bɔ mo mmɔdene biara bɔ ho mmɔdene biara na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɛyɛ dɔnhwere baako ne fa sɛ ɛyɛ Onyankopɔn pa yɛba abɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɛyɛ ade a wohia yɛn nkwagyeɛ ɛde ne nyinaa bɛsi na dai yɛda mo nyinaa ase yɛda Onyankopɔn so ase sɛ mogye yɛn frɛ so sɛ ɛyɛ Onyankopɔn pa a wɔkyena yɛbɛto wa so na yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm yɛn bɛyɛ anɔpa du baako yɛretɔn nsa afrɛ mo mommra na momfa mo ho nhyɛ dwumadi a te sɛ mu UNTV so tete atempɔn dwumadi no brother Eli Soriano ɛkyerɛkyerɛ yɛwɔ nkɔmmɔdi bi ahodoɔ pii a yɛde di dwuma yɛbɛtumi ahwɛ video clip yi ahodoɔ pii ɛwɔ nkyerɛkyerɛ ahodoɔ brother Eli ɛkyerɛkyerɛ bio yɛda Onyankopɔn ase sɛ wama yɛn akwanya pa te sɛ yi ɛnɛ da yi na yahohoɔ nso yɛne da soɔ nyinaa ne sɛ ɔkyena sɛ yɛ Onyankopɔn pa a anɔpa du baako mobɛsen abɛka yɛn ho ama yɛasua yɛn Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ anaasɛ ne mmara nsɛm na nsa na yɛbɛpɔn koraa no ɛpsra mo monka yɛn ho ama yɛmmɔ mpa yɛtie wabi Manalangin po tayo. Mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpa yɛn Ama namin na makapangyarihan yɛn agya twɛdi yɛn mpɔn po ng aming Panginoong Jesucristo pinasasa na wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mula sa aming mga puso agya na kami yɛfiri yɛn akoma mu no ho a yɛda wo ase ng iyong mga katwiran. sɛ Awa mo sa amin wɔbɔ ho mmɔden sɛ ng iglesyang ikaw. wɔbɛma yɛhunu w'nsɛm a Sana po ɛwo hia tulungan mo ang aming wɔ asafo a wɔasie mu na matanggal agya yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn nyɔnko nnipa iyong mga salita ama wɔnom ɛnyɛ wo nkyerɛkyerɛ na ibig wɔ gyidie mu a maging mu sa iyong banal na yɛtumi de wɔ mmara nsɛm nyinaa ayɛ adwuma aming matuto na ng iyong mga katwiran. yɛnim sɛ Sana ɔpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛsɛ fata w'ahennie ng kanilang mga ɛno nti isipan na wɔpɛ sɛ yɛsua wɔtenenee nsɛm ng mga sambahayan yɛsrɛ wo sɛ bu yɛ wɔ n'akoma mu na wɔ n'adwene mu na ng mapangalan bɔ wɔn abusua na wɔn adɔfo ho ban kami sa lahat na ɛberɛ a ɛhu bɔne a ɛte sɛ yɛatwa yɛn ho ahyia no yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn nyinaa ho ban firi ataa ne atɛɛte a ɛte sɛ mu ɛnkanka de bɛma yɛn kra asɛe na makabalik na muli sila yɛsrɛ wo sɛ daa ne da nyinaa tenetene wɔ upang may sampang na wɔnom atumi asane salita. aba wo nkyɛn bio kyena Lahat na yɛn nyinaa yɛatumi abom asua wo mmara nsɛm ang wo aming nsɛm palaran. Bahala ka na po sa aming lahat. At pakibasbasan mo rin at bendisyonan ang bawat kaluluwang kinakasangkapan mo. yɛsrɛ wo sɛ agya bɔ yɛn nyinaa ho ban Mga katwiran sa aming mga kapwa-tao na nanatiling sa'yo, Ama, wo ne yɛ n'akodeɛ ng karangal yɛtumi de wo tenenee Maraming nsɛm abrɛ nyɔnko nipa sa pangalan ng aming dakilang wo na animuonyam ne ayɛyie yɛ wo dea agya yɛda wo ase pii wɔ yɛagye nkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu amen
Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig Mama na yɛne nsa nka sa langit. Ang biyaya nhyira ne wɔ dɔ a ɛfiri yɛn Agya a ɔwɔ soro nkyɛn. Adom nkwagye ne ayaresa ɛfiri ne Awurade Yesu Kristo paghari ne Honhom Kronkron mu nkabɔ mu ɛne yɛn nyinaa koma mu hene Trina nkanka yɛn mma ne wɔn a wɔtie wɔ mmara nsɛm sisiɛ ne da nyinaa. Amen. Kaya pagkakaisa sa bayang pinagpala, isang buklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahal. Macam-macam ka. Hello. And I said, I'm going to Nyankopɔn sɛ yɛnya penya pet sɛ deɛ yɛsua Nyankopɔn ase. And that's what I say yɛate yɛne yɛsua yɛn ase. Mɛsrɛ mama yɛnto aso invite amanfoɔ na amosotu ma metie bi. Momfa yɛn number ma wɔ mo. Momfrɛ na momfrɛ anaasɛ yɛmfrɛ wɔ mo.